the more, what are you that more for them? Who bet to shock? Mammy, me invite you Victory Charismatic or Patasi Wati. Kevin for number, mammy. Me over come, sorry. That's it. Jinaso, me found number no. If we are so being poor, be fair. I mean, slow. Aye. For number no. Mammy fa call about who can and maybe we PK time kakra. Because in commoner ever bobana no she. And I pay David Dollar. Only a cover Jesus and Premo. Baby a mobiano and Chasronco and Comamo. Yamishra Power Jumadea Mobile Emma SOMPA TV, SOMPA FM, and the hour for Jumati. What for be on? Okay, Maminko. Hello. Hello. But you didn't baby our casa free. Hello. Hello. Good morning. Good morning. But also casa free him. Oh, I heard about man. Hello. Hello. Hello, good morning. Good morning. Udini baby our casa free. Mami nti o mame. Mr. Chairman, so no class already, House of Power. Now, 2 years in the class already, mother. Ade. Let me a youth secretary, was in another branch. And my youth is in a coach. I was in a headquarters, I was a machine. It's a convention. Would there be binti and more sorry, di mame? Almost what the cardboard here, but memo, why? Didn't come on the and see a coach. I was in a headquarters. The people call Yawada anyway. Yawada anyway, no more announcement to say. I wouldn't say wow, and now worry. One can you to in case our name and a of you. You say, a dear or mobile train, I'm a yet see, but I am here at the share move. Woman came a dear tree and a pass, say down a pass. Not on my high bass, at their basic. Hey, wow, and now say, wow, we are. Youth, what person? The one you say, the one you say, the wow, and I already do you know. What person? It's almost like the back of the sea, and my yet take your name, Eddie Goba, Eddie Canum, as I the yet by. Our mamma is a convention, and my other is down of pass. And my yet signed by. You see, a buy and not, yeah, head pastor, have to say. I will executive. Now you're still for more. And I am on by a man. And I'm a person who can't go by a beer. Because I could share our sorry headquarters with a dome. What to me up on me, I'm a number. And simply on the permanent. And you're a free. I've been another sorry war. FM station. I say, you make clean our woman. I'm a customer, say, Mamma, I'm your mom player, and I'm in. Ya declining nothing itself. And intino. Mean Jaya Jumani, no maintenance, the corner of us on the local graduate. It's in a mere message. It's a bad and enemy Jaya, sorry, 2 years in it, no quite into the same in who or Tolia, Macqua, a begging. Say, me young, a young, Mrs. Swati, being at what the national call. I have a war, ain't coming poor, and I say, my one, and could see me. I got him saying to the airport. See, there 3 years in the course of the game, to the piano go fit. Mati. Last year, say, no measure program, the family prayer, man. It's what cut here, master. Wake up 100 times, I'm a family attacker. This is a dinner. What for 100 times? And 100 times, I toss me what the key. I was here a program, and you're some good to and you're grown audio. Mame, abujafo no bekasa wate. Me pacho, yenko Daphne aso yembra. Enem se PK time ye be wie bi.
Bram Wakwaba. Calvin, Mr. Robert. Okay. Right. I wish you have fine cheme. 1,000. That's right. Bram Wakwaba. Bibia boko. Definitely say boko. Okay. Abusia, the magical tea of the moment and yebedi hun komono. Tea way ama make Kofi IBJ say magidin e wo Ghana ha. Tea no a yede sa ma bana cancer no eno na make ho asama kire wo no. Ene breast cancer ye wo yenkoye surgery wo me pa chew. Because we know 097 0244 94 1097 and I said 0500 922 299 0500 922 299 send numbers way and na wo pusu na wo bi the number bi frew and na wo frɛ number bi no say or definitely herbal tea ni bi ambacha wo boa wo ye torofo Ghana ha nyina eye Kumase Daban new site pe e na obenya duro bie oba me nkyɛn aha SOMPA ha wo so hwɛ IBJ na bi mu kura definitely tea no mu ntimi mmɔ etombom se ye hwɛ IBJ tea no aha wo do oba so hwɛ IBJ tea no IBJ ni say simple ma e ni wa ba aha IBJ tea no medofo tea na e sankrofo asma na meka ho asema kire wo no tea na sebe edam kura no etu ase watentuma gu eti we ya tea we enna obi cancer aye nani no so breast studio hanoma e bon cha bibi nyame adom nyame na maduru so age no na osafwe mo na me ma mo 7 days me say onum said rowe osayo now onum definitely about for 7 days now osa na nkwa brami Kofi IBJ ho beji usika metro challenge obi antimi mai bra you start here you say every 6 months obi antimi ma ha na osafo no de edro ekumukuro diabetes ayo diabetes ma wo Johnson tentem driver be free boase ba ha osi bra me ntimi nya adwuma me man definitely sabati ba kope na wotwe pepepe no frem osi me ye madwuma enti abusia se wo ye asthmatic patient a me kan fo definitely sabati e de amount yade bia wo ni padua mu me yade a normal infections ya na me modin enye se entimi nsa o esua ema aduroi aha se bia wo halitosis wonum yi pampan eyi nka na halitosis de ebeda no wa kisi wife oh tutu who say ne boyfriend ne wana say ne guy no na wonum yi nka o ma won kisi no eku ani mu ase utimu yi pampan beje definitely sabati we mu nyina no me mo body because say esama duro no but the say ya debit say cervical cancer wo ba no cancer bi atom kokuram bia wo nipaduam bia me pa chew yade bia baba ye wa ma say yesi e ya bonsam yade ye de wakobosom so malam ho konfo ho asofo adifo atrofo yi yage usika die so hunu hwe wonase atatai yesi duabo ene yatwa kokko be 700 enso da bia mfaida yesi adane dua so still wonase ta na tatai wo fusha na ehye eye misconceptions bi na wo nipadua num uhia heba tea bia no odin se be detoxify your system no Mr. Definitely Sabati 0244 941 097 0500 922 299 me brother ni wa adanse bebre fa ne phone no so pa on na 0500 no e ho ne ho bra ma me tie o kakra IBJ ma me to so na me dey asem den nam kakra nice one I don't say man be wo pizza te out on chance roofing sheet yeah white one yeah ti one man ade me nyan kra say obi frame phone so say ye need that say about am say yeah and also hwe ye so papa IBJ okay eti no ne papa bi wo pizza to no na ne na say that time so here dro ni bi na ebe boa no
abije no kura ni me anam tuka ana me ko ai o say ya done delivery guys ya go ben abije ya mo Ghana for na you are me da fie krono no bia fro I be ma be si ha o me say twan me ba Christmas mu say ma na o una delivery ko na me ye pese ya gia dasa exactly sure etia bi me ko duya no kura na papa na ase atata bruta me na se na tata am dia drone man no enne duya me no ka se ni ade papa ne se otimi sempabo na otimi sempabo akura o wow o se start no wo shop na wa rodo ne mpabo eti wo pon ya wo be ko no o de ne na no wura mpabo di ma na se ba kwa timi awram ba ko na da wan intimi nko to se ade chi na ade ne ba so kakra ne ade etimi dia do ko wa nyame adom enne se enne dua yi watimi ahyesu wo so wo kwa sorry wo kwa sorry ne ana ga bi wa atebu training college wonu ne William o se me na wa se man papa o se na oti o yi a oji to no se no adro de so be dey obetobi on so appetitis hano brutal wow se o se ni nyina akohwe ni muja doctors bi bia clear na bi de wo ti wo ye dey wo ye dey e de be na wo ye e ticket na wo ye bra obi hwe wo doctor diagnosing the yade bi sisi a on person wo ne full plane ekoye ne surgery radio na wo ka che sa nipa no unja on to na adwum o full plane akwa abuchi akoye dey e de na akoye no waba definitely about you ya draw yi minim ya de kwenti mi sa wow na even FDA for no kra no nyame anum no krani FDA for no kra no omo ye test no omo busa ye say eduro ben pa na chibili yes ayi enema ben na chibili kikabo me dey oh trust me yeah me kan ko mi see the FDA for Mrs. your presenting results in it wa excellent ti me minum ya kra obi so ofu alupe akwa abuchi okoye dey oyo eden akoye definitely about you no obeji bi no me ti keke eza abrofo no so no mo oh na nansi ayen fa bi ko ma broni bi America o frɛ me ne ade ba ise ne link man ya so wo se ne nkofo bi num bi on for herbalist for US o wow to frɛ me wife and on ne discuss 1 or 2 years so herbalist na ene me bi say na ekoso ni ade ti obeji bi wife kwa na se ne man no nice one o ti say jabije bi num ya rekɔ da so a wo se wo fo olupra kwa abuchi e ka be na akobo yi beji definitely about you no man opa ne anwumre you are good to go bro. Nice. Abusuanti numbers na wo pusu no 0244 941 097 0244 941 097 and I said 0500 922 299 yade kese pa Dr. Abodi say ayewo no mo ena na watwi mi hia mo wo de wo se wan numa bebi dura wo yade ne nko metro challenge ama benum dafne sabati na wo yade no enko abusua enne asore ho nkomo ena ye die na minim di ob enne nkomo we ni minim di opeso kasa kane the great wo de minim se wo asore committee so tini mane shase edine me pesa wo shase ana wo fa so wo be shase wo fa be shase ofa mi enko mami ntie e because na points ye gu ayi so dem say nyama say ma be 1 hour na ibi wo ho a college no yeah on se ma won ka no inu ho na ye wurafi enti ho no so de wo address wo mami ahia me pa because first caller no last year of Frey yeah kind of of Frey na is yaudie no kreni last year asem we am the second part ni one me kai say David can asem bi o se maniji say o se me say my enko awrade fie yeah awrade fie die anke ye dadwen ne how amani hu abebresa ye di fi wiase no ene ye di koho ye kono ye banzo ye mansa pinda nice obu o kwasole no oni obi ani issue bia oni tamfo oni obi o time no debi what the free spirit na kwa sorry bet media ahwefo muntie sa asem yiye aso da na ya na sisi ho no nyame fie o nanso uwura mu a bompaye wo trim ansa no awura dan no yes ofana den aso ndem de bia me ka se igwale kotra ho kwa wo nyame som
papa ne omra obi eni ho ufiefo wabusua o community ene onim se we Kristoni wo yere ene oma unuanom ene nim se we Kristoni offer ene nkomo no ye say as an individual ono no ye Kristoni no. Now we are talking about the congregation as a group awuwom as a free hono ehona na me bai bisa anije a awon say Yesu e kan sem ese em so say second John 3:16 said in Yankopon eden do yes so de ne bakro no ye den na o kan sem bi o si obi biara a obagina di no eho aso ndem ho ne ye de ko ekọ kire yengidie okay congregation no won nso ye nipa won nso ka ho bi na eho no ma David asem no ntai mam na de na mami o se ne nan ye ne ya mu nyina mu nim se mami kura poma so fu ekura che se wo fa na fichire o uji se sa yawe nyamiso ebe put ni pano off ni gidie no wase no niema ekoso waso ndem no hwe nkromfo nsem won keka mitimi kiro be 6 pe ni nyina nso waso ndem ho na enye nwanwa se Yesu ka sembi o se atemu no o de be hyase wo he na sori fie wo esese ho na hyase because abayisam ahoya eniema tantan kwa na nso nka nyame fie de afọlọ mi ti asi ho eni e de kankan bia ekọ ho hwe na obi ka mesi asofo no enye se bi ye bebo sofo obi achi so ni magicians no eni ka tete ye from korofasa wo mo na akọhye ho no ofa se di korofasa no professor na ye na nanom no frer korofasa na on kai tankas town council as a town council so won na se ne no magicians na be go asore ho eno mu yi nkonya no on chese on pam enipa fi asonda no hwe mami kurapoma o one ne ba na eko watimi pa se wo di mami yani apam fi asole no na obako kan em se bolas ana se o se ne yire kana yire case no yeah adia mesi nyame som ade papa nyame peni se nyame som papa nso obi kore nyanka enyisia ene krafo wo mo won ben pa o on search mre ubehu bi o pa asane ase na so mo de wo pa wo mre kra wo mre na wasafo ba wawo o kwa so le bi wo da bi o mami ntwamfo ni nkira o nyinse ne hyase no e de yade ne hyase me kai se o se ye operate no kra ti ono ne nyinsem no yare ti no ntimi nkwa sore ansana wo be wono ye operate no wasa yade na odie ye ka asole asemu a obi wo ho a onsia sondem ho bi da on scientific we say no kan ye ka say 1-on-1 obi emeka ne de nek ye nko enko we enforce next week rebe sa to yes enko eniema ekoso nyame asafo numu no asole numu David asem na ma no mam se manigi se o se mi se enti de me pese me ka a Christopher una manne enipa no bi chese discrimination and eti asole no ya safo baba ako ozo opani asemo ye awo kan me yen fra me kra se me mo empire wasole dem hoda na wo sa discrimination we asole mpani mfo mra ya na me sere
asɔre mpanimfoɔ mmra tikyɛ sɛ ɔnkwa na ɛbɔ mpaeɛ ɛma nyame tie na ɔnim sɛ asɔre pani bi wɔ hɔ a yesu frɛ ne sɛ ɔmmɛsi nkɔ ahenni anim a wobɛtwa n'ani abusa yesu sɛ asɔre pani me na ɔne me kasa yi ɛyɛ me ada asɔre pani ɔmo wewe nkwape ase bia ka nkwape ase nko ɛna nkasa ɔhu sɛ yesu ka sɛ hwɛ wiase sudifoɔ no ba nanso ɔnya me mu hwee okay enti sɛ te awura daa nom ɛno ntinam sɛ wowura mu a bɔ mpayɛ ansa na woawura daa nom ɛnneɛma a ɛkɔ so no ɛwɔ asɔndɛm hɔ no ɛma aputu nipa bebree off sɛ wonni gyidi a mesɛ wobɛyera wobɛgyae asɔre no okay adɛn nti na yɛdi awerɛhɔ wɔ asɔndɛm nice one adɛn nti na wohu nua a ɔse hwɛ ne yie ɛne ne fa a ɛyɛ sɛ nka nnuanom bɔ mu yɛ dɛn ɛtena faako ɛnso na onua ho onua a ɛno a mehwɛ sɛ nketewa bi na me ne me wɔfaase bi gyina hɔ mehu sɛ gae na ɔba no kɔɔba me wɔfaase no hɔ bɛgyina na megyina ne ho waama why obstacle hwɛ wonim ɔde sɛ demons obi wɔ hɔ a ɔposɛse o ɛna nyame nipa nso wɔnim obi a nyame honhom wɔ so wɔnhu nkura sen sɛ wohu wɔ mu enti anuanom a mudi yaw ɛwɔ asɔndɛm yesu ɔnkan bi sɛ wo se nkwagye di na wokɔɛ deɛ a hwɛ jesus christ nko anim ɔbɛma wo nkwagyeɛ wanhwɛ a nkwagyeɛ no so nipa bi bɛtie mu ɛnhwɛ nipa no hwɛ yesu sɛ ɔdɔ me a mo nso yɛbɛdɔ mo wɔtame a yɛtame nso a ɛhu sɛ ayi nipa yɛ ɔwɔ voter region no roland ɔka asɛm bi ɔse nokorɛ ka sɛ wonyɛ ready sɛ wobɛtumi akari ɔhaw amanihu ahokyerɛ ohia wɔ mu a ɛntry na wɔn a ɛnam saa the broad way ɛne the narrow way no ɔkwan hiahia no so fa ɛya wo right ɔhaw wom amanihu wom but ɛno na ɛkɔ nkwagyeɛ mu ensuro yesu sɛ monka nokorɛ ni nokorɛ nkɔsi owu dam na sɛ nokorɛ ka no owuo wom but ohufuo bi ankɔ so rusuro wo deɛ a heaven wonkɔ bi and you shall know the truth and the truth shall set you free buy the truth and sell it not yɛntɔn yɛn gyidie yɛntɔn yɛn nokorɛ awurade nhyira wo okay abusua me wɔfa king george na wote ne nka na deɛ mabie mama me wɔfa kasa o ɛnɛ deɛ wɔfa na abranteɛ bi abɛwura fie ha na abranteɛ no wura fie ha yɛ dededede pike mu akɔ aba awo mayeni nkɔmɔ minister asɔre ho asɛm na yɛka no last year Easter Sunday you treated topic be near friend don't be a signboard okay me kai pa ka sorry asɛm dem ma chia bebra Reverend Father Sylvester Opoboaten one now yes sofo pani a oda Roman asɔre a ewo do nyina that's right me chia ne pa unse fathers deɛ omo no wa wani chia menya ne nte yeso sɛ oyobi a ɔpa uchi dom pa ja nti nanka me se me to ayi akoma no ayi Dr. Edrebi man capsules na me ref so father unse father deɛ man capsules deɛ omo nya man capsules bread ni na beto bi akoma father Reverend Father Sylvester Opoboaten me chia o pa me nua be ma no nyame nhyira woni me pese me busa question we say heaven na yebekɔ no asɔleda na yebewura mu no ɛno na yɛde yɛbɛkɔ heaven ana sɛ yakoma pa yɛde bɛdi nyame akyi ɛna yɛde yɛbɛkɔ heaven saa question na mpese busa bitime ima me busa IBG ɛno de wɔfa na te hɔ no ɛna asɔre pani so na asɔre ma musa asɔre pani me pacho analysis man ɛwɔ heaven na yɛbɛkɔ no yankopɔn sɛ wodɔme a di mahyɛde so dɔ yɔnko so ho na dɔ wurate wonyankopɔn no saa nneɛma wei na mehu sɛ ɛde yɛbɛkɔ heaven ana asɔre dan ne yɛbɛwura mu no ɛna de yɛbɛkɔ heaven ɛna de yɛbɛkɔ heaven tontoma nti sɛ wankɔ asɔre dan mu di a wotontom nyame a ɛnyɛ yi ana
bia na mfonso bi aba ba se moye mienu miensa ba ko betimi asore apagyaw ama mo mpaebo na aso nyame ani medas nyamisha minister of Fabican so say se mo bompa ya o si se okukuam okay wanka se mo nse mo okukuam se wo okukuam individually yes let us say won kwa na bo waja osoro no empire okay enti nkwaje enia Sunday mo okay enkoa nkwaje ewo o bedroom ho okokuam ho enti sanete awo mamintio ada bi meka asem me se o pe baby a pese minkumi nyawo wo pe baby a watimi waka me wo pe baby twitwa nipa 19 na o pe baby a nipa kura mpeni nu ayi edie nipa beti se ni nu etiemu buei na nani achia de bia meka se ya sorry dem de bia meka se ya sorry dem because I'm sorry na ya kwana mu no na say asma wo kan no Galatians 5:19 ho no ensema atro no boso yi na wo kasa no na wa sorry fie ho yo wa sorry fie ho no eno na wo ho pese minkumi nya atro tese eniema akoma bon da bia no meka aso na ye kono ye preaching na ye preach wa sorry dem eno kura sa ma ye boni because bonina kase wo ho na ehye nipa akomam obi ahye natale a wo ba asori mpo e ka obi oti asori dem mpo na nke nipa no creation ti na wate ahye anso nipa no oti nyame asori fie so e ka obi agya anyom tuo sister na sem na ye me ya bebere adan a yese ne ntade nye e tie na wo me krampo kana na me say gya na ma ba wo ya ban ba wo kase obi atale nye obi atale wa enti no ema wo ma obi a wo to nwom kura abo nyame asori de nyame sika na ye gye no ye kwa asori ye tua tight nyankopon say ye mfa we enso ne hwe na obesi wodidifo kwai wo na dwuma mu no o me ha ye wo ye dwuma mu no minister say sika na ye gye ye mfa nkoma nyankopon ti say adefo nyina adefo ene asafo rade enti say sika na ye gye edigu asori de mo ye yi first fruits ye di a ye di tu asori dem mo ye sow seed ye to offering so food preaching na asam ne ka wakoma wasa akobo afotie sai sika ni nyina nipa na wo gina wo ye bibia no ebetimi ya menyankopon e ka se ebeyi na ya sori no e wo no kwani mu ene huhumu enipa na wo gina ho na wo tontom awrade minister ye gina ho kura ya jeje no enti tontom no kura ye drum nipa no hum enu nyame anim because nipa ni gina ho wo tontom nyame no obi assess natale ni anwan ne mpabo awan adenti na bible said do wo yonko se wo no wo hu sa atale na nwan no na wo bi no yesu say se wo atale mienu a ma wo nua ba ko na awo one time ye be di omo to nyom omo bo instrument ene sankrofo ho nkomo e wo fie ha wo mo de ye di omo ya tie si asori nkomo mu de wo mo de di omo nkomo say dey different na obi a wo to nyom wa asori peje nyame wa asori ho na se ne ntade senya enti asori ne to ntade ma na ne nka ye den wo ra asori dem mo bible say Kristo ti ni asafo no Kristo yemfa ye ni hu ni nti asofo no na wo mo abeye asafo ni ti eniema bi amankrofo agya asori fa ye nkom se nyankopon yi asam ni kire wo sofo wo yi kire wo nko but asem bi wo ho anya nyame pesa wo ka kire nipa no direct because on to minka ebi ade we ebesi abegina sorry dem mo na ye de beba be sem kom na ye wi a ye twa ayi sika ato na pampam se betwia ne yemfa nko ye akwankere ma no we nya bia wani ewu be put you off untimi ma sorry de koso asori ho no enkom se eni sika ye betwa ato na pampam asori na mu na ewom na asori mpanimfo ni bi ho a na omu me ade aye me ja wo wiase eni nipa ka nipa ho asem me mpesa ade
nti nki ye kan ye hu nsem wo ye fie ene ye monten so a ye nwane nkwato anyame a afi de ko ho a asole dan nim no ho na aye konkonsa bia wuti wo pa na obi de na so akotale obi na wo kan ho asem nyame fie hu e be put off wo ka se me ba ye no kura de o mo jan obi timi kan wo asem se no ani akoto nani hu ja wunti na wo be se bibia be nam so a wo koka bi na ne ne kokon anyame fie wo ye bone e be put you off wo ma sorry ni bi da bia me kase nyankopon se yenyi aten minister wan kase yemu aten by the way be si ajajew e wo sorry dem ho no me fi se bone de nko obi ya nyame ba ye no enka ayi obaye odi perfume kogu Yesu na aso yi perfume no na ne bo adren enso odi kogu ni na aso hu de asofo mpanifo ne yeye na obaye drama amofo e na wakotena ne nchen anso Yesu wose de wo yare no de won yare no won hia yare so de ne ho afi no won hia dwade ye na mom gise de ne ho aye fi na ya fa na ko dware no minister wo tie me da fa wa ko dwale wo because won ho afi dada na mom me dru abonten ho na me hu se wo bi ti ho na wonya bi ni na me wo bi a ono na me ma ne bi but sa nipa no ene e be kika nsem onyame fie ne ye de bu wo mabam ene ewu ni skadia se bible mkrasi papa nyansani bi wode ni sika kwachichiri kuro ba ye tworo kuro na ba kwasem no enam se onni sikanti ya mu ni din enti wudi wa ho odin be ye dren wonyame fie eda wo be ye bone no de wa hwe asori mane sofo pani ni be si akasa wonim no wo kura be se na menka ho ana ba de wo sika ne de wo de wo ye bone a ye fra wo mo ne pacho umsade a wuze obi hu enye fe wo aye hwesode ama asoli ye hwe so ebi so onye hwesode bia o na ni sika ekura nti ti said ye King George kai no wo say yes ye di na chi ni mpo no de ye di na chi na ye som no no ono ba ye na ye de nsam ni bi toto ne so ye keka bi gugu ne so enti so obedi Yesu achi dia enti na me busa ase si ewura sorry dem ho a enne bema Yesu ba wode ye bekọ anase ye nya akoma pa enya wodro edro ye yonko se ye ho a eno na de ye bewura heaven mesraw emma obi asem bi ento sintibia because edan ne de enya sisi ho ne de to so higher baptist higher roman higher anglican afiri ni pa ye biem abedru ye friend say nyankopon ye biem huhum bi ti dem ho a ene wudi ese nti wudi owura sorry dem ho a fa wani hwe altar ne so na ka kire ho say no matter what is happening here no eye nyankopon ti ena mabaha na me gidi yese nyame obetimi aye na obeya ma na yenyi ni pasem ni nsinchen minister de bia meka me say you can impress obi de wo be ye bia nipa ebeka ho asem ba fa hye otim se nyame fie wa akọ no asem ni nyina ahyase ne na wie ye no eho ene wo ne kura wo gidiem na nyame a wo hye nyuma pa ase no wo de bewie awie pa na me de ma asem ba awie ye me ma me ka asem Idrisu asem rada ye ka no Idrisu na me ka asem nwale Idrisu minister me ka asem nwale Idrisu na asem ne se medical wale sunwa mizaya wie sunwa mizaya odi kan awale me a wo fa akwaje kakra the great asori penny aso akontase kan waje eti se me ko kasa Idrisu masa apne so a ade na be kwa kwese na otutu ade na oyi wuti TV so na chese be me bi obebe bia na waje no se wukunu eti me kasa me nwale Idrisu aha me di Idrisu no so a otutu anso be yi but say me ye Mrs. Mizaya enti na me say Idrisu awale no me nyintum no na enye bone so King George ne say wakwaje Idrisu akontase kan na no kra be pe ho asem akechiri the great Brem IBJ yeah I want to try IBJ the say money tau rather the ensem enson ye adwuma or the ensem dum ye no say adwuma and or the 33 say adwuma enti niema me ensen me fa me ensem 12 na maye nimdia me man ni enu nti na oyede se dodo no asore no
one he be think is said yes kasan asori kwa enye entisa enesa na ye kire nemo asori ebi aye neme bi ensem fata afa sofo bi ene obi aye neme bi ensem fata dickness aye neme bi ensem fata eno nso nkire se no ntino me nkwa asori enye sa na epese ye kire eno ye nimdie eno bebrebe na ye kire eno nti ye kwa asori kosua akoma akọ 12 nti a etwase ye kwa asori etwase ye kwa asori enema ma ko say 12 etwase ye kwa asori because ene me pacho kamu 6 next week no ye better to ankomo we oh yes tau oh no tau real mal be kon 10 we de onim bobo 6 so nyame adoma next week etwase ye breakdown ye kosum nyame ye ko asori say ye kosum nyame asori a ye ko no ye ko enye bibia enye nipenti na ye ko enye sofu nti enye matari nti enye fashion ye ko se ye kosum nyame ye nyankopon na obo ye no ono nti na ye ko asori ye sa ko asori se ye menyame ehu se ne kese ye se ne site ye ko praise no ye ko hyene ni monyam ye ko tontom no eno nti na ye ko asori ye ko da nyame ase na ni nyina na enye nipa baako on se dodo mpaebo no na metie se na me kira wotutu am se enye nipa baako e bia na wo nko ana wo se wo bɔ no bia na mfonso kra wo ho ba se ye mienu miensa eye du a na se mfonso wo baako ho a enkro na aka no be den e be deliver baako no ama ye mpaebo tima won te ase enam se ye dodo ni nti no ye duru ho a nkyerɛkyerɛ mu no bon se ye based on ye kyerɛ mu ye tim na so wa ye den wate ase ema yenya nimdie yesuso wo asafawuradim yesa call for the sake of heaven untiment na fie kan jam sem pesem ko unsua urade asem unsua bibia na ufiti preocupa na ko heaven for the sake of heaven ti ye kwa asori ena yesa call ema ye kosua nyamsem na yetimi spread e de ko evangelism nam se enya nimdie ni ntino yetimi to anamon ekoba bi different sa ko kirekyire mu ma enipa ni bitiase won na wonim urade asem no otimi tiase yi ena ye koma ye kosua sa nimdie na ye hunu urade tumi ne purpose ne mission ne vision ye kwa sori a sa nimdie na ye sua ye nya urade tirimopo wanwa yesitie disa utifie na se men kwa sori we ye mese kaka men paboa ye wo se matare anwa ntino magaya emu bie ne ho ebeboa because so hwe yesu wo se asori fie ho na ode atemu wo ne bestati ade na wanka se enam se ode atemu wo ne bestati wontine obi a won wo yire ne wo ma montina fie se ye kwa asori na enye de anka obeka wo Joshua nko na ka se menni me fie fo de ka yesu ba ya nko beka se mefoa so one for us no chese twase ye tu sa na mo ehon so ne wo hawo ne ho o hawo ne wo ho no ntine twase wo so ko aye se good amfe jema sempie ti sa wo se sofu we ye mi sei na we ye sei ha kan kojo ntime nkwa sore a de wo emwa ye ko ema awurade kire ye se ye faith ye ko show ye faith so na fe ye nhwe de de bre ye insira wo kwa sore na wo ye no de ba the great and no the next week abusia me shemo bosse enkomo yi nyame adoma next week I will say to us because messages e ba no say IBS enkomo no next week to us mai messages e ba sana bebre eka Mr. Mame PK tinase na mame nya birthday we sisi a happy birthday to Pokuya Adelaide your friend Amma Cuteland we free one kasa o lovely husband highest odogu highest odogu what ya strong con Mr. Omonfa awodi eno nto so ema me ai Monfa awodi eno nto so ema me Nana Krobi Asante NDC communicator Asante region ene nana birthday papa minister na no oh me ba cho unim now mic no off sa ye na from me why Nana Krobi Asante NDC communicator Asante region we hear the shirt Krobi nka nkyerɛw that's right we hear the shirt here and then nana birthday me wish no happy birthday because nyame nsura no na onye ne kese na mom the word chire no eba meshia no makache nana nyame nsura obebre I love you so much right abusia okay
Jumadie no yɛ hour of hope. Coffee, now on can be kakra. PK chance, about 5 minutes now. Chance because and come on, my say, I know you meka. Asem bi o. Yeah. Aya na mente ase. Ade. Asole no. Ya tiefo nyina me cheche am awurade nka mo. Je o mu ni se. Yeah. Se unu se asole na nso no. Sofo bitimi tu obi suntu dia hode. Sofo. Dia mi kire mu ane se. Me kwa asole bi. Okay. Na me ko hunu sofo ne ba. Okay. Me twem ano pa. Acha se ababa wa na woni gi no. Na ni gi ne ho a me fese. Me ni tu anamo. Emo. Na me ko ya na me hu ababa wa me di nkomo ana. Kama efaye. Won de wote ase ma. Na se wo se ne pa na fai. Efaye. Mo. Be me ko sofo ne ntia sofo ne se. Enre ya me ba sori na mbe hu ne ba na mbe se ne pe. Enti wampene. Enti sofo na tum ti di ama ma sori nso me jai. Say. Mi ko ni nyina bi. Wokɔ asɔre na sa sɔre yɛ nkɔnkɔ pɛ baako na sɛ sɔfo ka kyerɛ wo sɛ sɔfo ka sa sɛ mɛgye sɛ wo sɛ wogye asɔre na dodo sɛ ne yɛde kɔ asɔre a yɛkɔkɔ nya obi wɔ hɔ wo de ɛfa ne sɛ sɔfo ato sintidua sɔfo yɛ man of God woyi God ne firi sɔfo yɛ man nti fa ne sɛ sɔfo yɛ nipasɛm ne kyerɛ wa ɛkyɛ sɛ wogye anyame dabi o sɛ mi sɔfo gyina wokɔɛ sɛ wonim sɛ ɔbaa bi nso wokɔpɛ ma ɛna anyɛ yie na wogyaegyae wonim sa ɛna PK no sɛ sɔfo sɛ sɔfo aka kyerɛ sɛ wɔmpene ɔsɛ woba yɛ kyerɛ ne kakra ɛno na mɛka asɔre no mu eti kyɛ sɛ ɔbaa ne pene deɛ ɛna bɛ wɔn motivation ɛma wɔ asɔre hɔ wokɔ asɔre nyinaa adwembɔne wɔ ti sɛ wokɔpɛ ɔbaa wokɔpɛ ɔbaa eti nkasa sɔfo na to sintidua wɔn na wɔanso wo nyame dabi PK asɛm yɛ ɔkan mi ne ne yɛ ade wɔn ne yɛ ade sɛsɛ what you say asɔre yɛ kɔ ɛnɔma mienu ne ɛfɔ mu ɛna mo na mo se yɛnya adwamambɔ ɛna ne nka wo PK ne nka wo pa again no kura te asɛ ne ka betu na twempena kura wokɔkɔ mu na me mpɛ ne sa ba wa anyɛ ne sa na me mpɛ ne sa na wa ba sɔfo ni me wale no kama wo se twɛn kakra sɛ na de wo ɔbaa na wo wale no wo ti bi da dabi pɛdeɛ PK ka ne deɛ sɔfo no pɛ sɛ ɔkama ne deɛ na ayɛ dɛ nyɛ na ayɛ dɛ saa na asɛm ne nyɛ saa na asɛm because sɛ wokasa ade a sɔfo so sɔfo ato sintidua wo na wadwe wawura sɔfo mfa ne mma wa na wa conclude ne wa so mfa akora ne mame wankasa ne mame sɛ wankasa obi a obabi wɔ sɛ wo ba yɛ nkyɛn obi a obabi nkyɛn kakra the great sie dabi o sɛ sɔfo pɛ sɛ ɔhwɛ ne kakra ɔnka sɛ ɔbɛ sɛ ɔhwɛ ne kakra ɔnka nkyɛm sɛ obi a o saa na ɔka ne bi a wante na se yie yɛhwɛ nɔma bi ansa wosi sɛ si a wobaɛ na abɛpɛ ɔbaa enti wɔmpene na wokɔɛ na adi sɛ bike na adi sɛ ɔso wɔmpene na adi sɛ na adi sɛ ai wode ka no kɔrɛ ɔno ne ba na mebɛpɛ no na wobɛ so ɔkyerɛ sɛ ɛno kora kyerɛ sɛ sɔfo ɛno kyerɛ sɛ sɔfo no kora woakasa woyɛ sɔfo kora nkama mi akyew Ubami atim. Ubami atim. Ubami atim. Wawura sorry the great. The great. Wawura sorry them. Ebi eni busumi mienu pempo. Eni busumi mienu. Obi asɔre na wokɔ no. What? First ya usime hu oba. Yes. Me be ka to se me wale no. Sibida. Aya me makoma. Enye wodo we ye last. Aya me last. The great we ye do. Okay. Na hu oba na. Okay. Okay. Nyame kura akasa akyerɛ ne sɛ wɔnyɛ papa wɔnyɛ mu bɛyɛ dwane dan mɛwale no wobɛwura so wɔ no akɔda IBJ wɔbɛnti ntuakrama nyankopɔn anaa wɔbaa na ɛde wokɔ asɔre dɛm wɔbaa na ɛde wokɔ asɔre dɛm mesi asɔre yɛfa nnɔma ni nhyira ɛsi wokɔ awareɛ na mefare bianu wonyɛ ni papa ceasefire I want to one PK ceasefire okay if you know he's been good, lift your hands and say you were good, Lord, yeah.
for be me ensa emre man san ma sorry de pk kan na ye and I said, "You to work on 0551931931." Okay. Mama, we come sorry. Abusia, mo find cheme. Enipa be mienu miensa emframe. The PK can na ye no kore. And I said, "The soft no ye na ye." And I the soft my pon na PK so hard you. Okay, mama fa frɛ for be miensa bi nkan. Hello. Yeah, yes, sir. And come here, what to do an PK AD no, but I didn't say. That's it. Wakonta Mizaya. Mizaya. Catch it off. I say, Adia offers all ye no, many new home. Professor, no, you know, be wrong. Professor, then my use, you know, of a Mempesa. PK can no. And no. Near PK can also Ubian the Bushian for. Okay. Ubian the Bushian. And you need the number of months, any days, any hours, we also shelled off. Inka a befa or banner so air of on a banner. I'm a PK. I can't remember PKs into the it is a member here 99. And I say PK can have 900. Kasha. So I say, Matty, all right. PK, hello. Hello. Number 2. Hello. Hello. Yes, sir. And come where you know, the PK cano, and I will touch and I will to 2 and I will touch it. And I soften where you are there, and I soften on your dear. Where are they? Soften on your dear. Sir. Oh, what's your man? Oh, soften so I are dear. Oh, quite sorry. Oh, quite sorry. Oh, quite sorry. Neya. On 1 year. I just sure say, or banning to our bass. Hello. Hello. Oh. Hello. But you didn't baby our cast free. Upon this family, Uh-huh. The better than the One in Yadi. I could talk for a day. I could go with you. If you get anything, they get in the pedal. And ya corner no. When you're sure, say, a Bessanti crown our bass. So they say, you're one. Oh, there you. Oh, no, any alcohol who knew a person in a wadi. I want to some more. I suffer say 1 penny. And young pro, I want to some. Okay. There be PK some your can say on penna wadia, Nenko capacity say, obey to me or banner and brown back door because of banner tears. And the end will be our on a taxi. My main for freful chacho. Hello. Hello. Yes, I didn't be our cassa free. Make a Brabozo. Okay, you also need cover. We need be a canoe. I stop. Or more, you know. What's your name? Not for the yes. Not soften. And I soften over one.